Asante TV. Yasomosompa. Yametifoɔ ne ahwɛfoɔ akɔ ababa Asante TV. Yɛsan nso so ma obi biara nso so afihyia pa. Ɛne mfonini a ɛtwa gu a w'ani ehu ne nyinaa. Obi bɛkasa na ɛho ya. Mfonini a ɛtwa gu yɛ yɛwura barima ɛyɛ Gyamfi Asamoah Sɛkyerɛ ɔtɔ so mmienu. Mekyerɛ Nsuta ɛyɛ Asante Nsutamanhene no. Ɛna ne mfonini ɛtwa gu yi a wohu yi. Obi bɛkasa na video mo kwan yɛnim sɛ nka Amamere mu no ka ɔhenempɔn kɛseɛ bi anaasɛ aban mpanimfoɔ bi kɔ anagya nka nneɛma bi sɛ di akyiri yɛwura no wɔne ne mpanimfoɔ Nsutaman mpanimfoɔ ɛne abɔ hwii akɔ akɔpiem ɛyɛ Kumawu ɛduru Kumawu ahu sɛ yɛwura ne ne mpanimfoɔ afa wɔn ho fɛfɛɛfɛ a yɛwura barima Asamoah Gyamfi Sɛkyerɛ ɔtɔ so mmienu na asi fam no a ne mpanimfoɔ ɛreboaboa wɔn ho. Yɛkɔ akɔkyerɛ Kumawumanhene ɛyɛ barima TWENEBOA KODUAH ɔtɔ so mmienu n'ahemboboa no nɛnɛ yɛde waduru wobɛbisa sɛ na adɛn ɛna yɛwura Nsutamanhene ɛyɛ Nana Gyamfi Asamoah Sɛkyerɛ ɔtɔ so mmienu ɛba bɛkyia Kumawumanhene Amamere mu na akonnwa no bi wareware wɔn ho nti yɛwura Kumawumanhene ɛbɛware wɔ Nsuta nti ne ba prɛko pɛ ɛne Nsutamanhene barima TWENEBOA KODUAH ba prɛko pɛ ɛna wɔho no yɛabɔ awura yɛwura ahemboboa no pɛ ɛne yɛwura no Nsutamanhene no wɔne tɔ so mmienu Nsutamanhene barima Gyamfi Asamoah Sɛkyerɛ na wohu sɛ ɔwura yɛwura TWENEBOA KODUAH barima TWENEBOA KODUAH ɔtɔ so mmienu wɔtena ase fɛfɛɛfɛ wɔne ne mpanimfoɔ afa wɔn ho fɛfɛɛfɛ yi mpanimfoɔ atena ase barima ɛnya mmaayɛ nti yɛatena ase ɛretwɛn yɛwura barima TWENEBOA KODUAH mpanimfoɔ na te agye adwa fɛfɛɛfɛ a wɔasiesie ho afa wɔn ho kama san sɛ wɔba panin ɛna ase nti wɔn ho ayɛ fɛ yie paa nti yɛgu so a yɛretwɛn yɛwura barima TWENEBOA KODUAH Nsutamanhene ne ne mpanimfoɔ na wohu wɔn no ɛyɛ barima Nana Gyamfi Asamoah Sɛkyerɛ ɔtɔ so mmienu Nsutamanhene no ɛna hu wɔne ne mpanimfoɔ a wɔasiesie wɔn ho afa wɔn ho kama wɔn te adwa mu twɛn barima TWENEBOA KODUAH yɛ Kumawumanhene no nti sɛ mmea ɔdɛɛfoɔ nya mmaayɛ deɛ na sɛ yɛgye berɛ ne yɛgye adwa ne atwɛn yɛwura barima TWENEBOA KODUAH wɔn kɔgya a ɛyɛ Nsutamanhene ma ne yɛ fɛ yie papapapapa emu mmaa emu mpanimfoɔ mmɔfra ɛsɛ ɔdɔ no ɛwɔ hɔ ɔdɔ no wɔ hɔ paa ɔdɔ no mu odu yɛwura na wohu no barima TWENEBOA KODUAH a watena ase kama mpanimfoɔ na ebu baabi sɛ ansa na yɛba bɛwo ɔbrɛmpɔn no na panin ɛte ase nokorɛ yɛwura ɛna mpanimfoɔ kyia no yɛaka Amamere no yɛkyia yɛbɛkɔ ha yɛn ntoma no agu yɛabɛtiri ne yɛabɔ yɛn mu ase ama panin nti Amamere kwan so ɔmokyia yɛwura barima TWENEBOA KODUAH no wɔsi nsuom ansa na waham ɔne nɛ mohu sɛ wɔte no adwama mpanimfoɔ sɛ Nsutaman nso so ɛrekyia yɛwura barima TWENEBOA KODUAH yɛkɔɔ yɛn ntoma no gu yɛabɛkyi ne yɛyi yɛn nan mpaboa mu baako ne yɛde akyerɛ wɔ bu a yɛwɔ ma panin barima TWENEBOA KODUAH no ɔno nti na Asanteman anya asomdwie barima TWENEBOA KODUAH ɔtɔ so mmienu Asante Amamere no ayɛ na obi nti aseɛ obuobu papapapapa yɛwura no wobɛkɔ ha wo ntoma ne wayi wo nan mu mpaboa baako ne wabɔ wo mu ase saa sɛdeɛ mpanimfoɔ ɛyɛ no ahwɛfoɔ wobɛsrɛ mu sɛ nnɛ ne da a ɛdi kan a wohwɛ Asanteman TV a ɛyɛ a bɛsrɛ sɛ wobɛsubscribe wowie nso a wahyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mo nuanom a mowɔ akyikyiri bɛntie so bɛhu Asante Amane ne Asante Amamere wei nyinaa yɛ nneɛma Asanteman TV yɛpɛ sɛ yɛde som mo abere biara yɛwura no ɔmokyia no yi wo nan mu mpaboa baako na ntoma no de agu wabɛtiri anaa wayi kura mpo akuta sɛ betumi a na yɛwura Nsutamanhene no
Jemfi Asamoah Sechi otoso mienu na ekochia ne papa eye BARIMA TWENEBOA KODUAH hwene fe Nsutamanhene no na echia ne papa prekope eye Kumawumanhene BARIMA TWENEBOA KODUAH wasan so aba betena baby poko ampa ahenie ede yewura tenase na ne mpanifo etenase aha nso so na yewura no mo so ebisa Nsutaman botaye anadie nti a omaba beduru Kumawuman mu Bunyame ya drum to buspa buso Amamere ya bempina no kubi yewe no eza de o ma kwa se ono ne ba o pepa na be faso e be tsa bata no ya hwe ya tuachi wa be sibi ya so wa ye ne muda udi one ne mpani ko nyina achi kire ono kwa se o kire wo e ma wo tumi yo o mo ye ko wie ye no na o se asida kisi ko ne se se de and then another mo so da ye actually said we don't have problem said day ombra no macha ene mpeni kakra we are fine oni bi ani umadi a odi ma ye no odi pa ya dia o sai yi let's say na yi I don't you sana sama hii ina changu na kwa kongasa ya kita akunya efo ye ehun bia sisa oboa igo sena unimu a ya kanema bese na me ya to bia twa tuvo kwa ya mani o bia nanansta no mani na so amani o bia ai fata aye enne da ponde nesi e pa na obeyi o papa nso aye se nyo no a ka nti se nya ne o ti jinne se Nsutamanhene ni mpanimfo e ba ya ye ba nya bi yo aye para mo beti o bi mo so sa dia den sa o di so yi de den so e so de sa yi o ba mbele fi so ba de ko de o di min fa sa pa e ba de ko sa bu mo ade yi o da a chane mas bu mo ade da so en kar ba pansa bom paya ba kai ama adaipa abon eno de bu sta ese de ba o se mebu ayi to ti go sana ba ka se o kasa se ade ade ensan ayi ni bi suri a ni ni sa de fefe ti se ne papa ayama no ne ne oba se obeda na se a on fa se be se hunu ema ade fefe si afuni sui adama bo mu ade nso so eda so na ani bi wa yo na chairman anan mo e born and Nsutamanhene chidom e bae ebi nimbi nti no nka e ba chire ho edi ne yabodi na fe ye hia e ba bia e hu se sabi ele obi si tu no ko ko le pero ahora mo pere ni ko ba apere ta ba ti wado wo Chama de migrar, a Bélgica, a Bélgica. Já, é já se na compra termine eu paguei de tudo. Não é já bom se. Libi ako. Sabe primo. Ako. Ana bate dakwa. Endo tu é mais a jam site. Já só. Ele vai encarar. O site. Já se.
I know do kwache. I know do kwache. Chido. Punch it to mouth. Punch it to mouth. Bima. Libra or Adria. Very good. But I am ready. I'm seeing. Nana kufia tu. Domi diku onasuna ujia niwezi. Na chia meno ena msahana ya mwenti ana woso sutawa. Mani. Ba the register na haso dawo. Nash. Ni alima foni. You are born and the beach for Academy. Nana as a body of visitor. There is come on the wild bus. I was going to I don't know. Then Madame, I tell me, I done an Amina sweaty. Bacassi so, Madame. Then so, you better die at home. From coach Yama, no good. I was in education. Yeah, baby, I'm a Sama. No, mean that way. Bema Chame, who's been Pacodia? Bema Chame, Kofinya. Nsutamanhene, look, we don't want to. That's very true. I don't say you work. You penny for a kind of wages happy. I know what I done with you. I don't know. Achame, With you. Sana Bema Eka. Nsutamanhene Abecha, Nipape, and that's why the Ponday. We are now with us and Debbie and now. You don't know. Said you. So I bet you, what do you know? What I want to get us and both you one. Now the country, I didn't put it. Wonderful. Joe. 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 Na anamwambia sasa wani mitubia Joe. also msa Joe. ni menu Joe. yetu Joe. no afanye tunapefra Joe. na sasa Joe. sitafanya tunapefra na sasa Joe. kuye Joe. ni mia Joe. ni ndio sio bedole ba Joe. efunwa Joe. Joe. ndio Mama Chametier. Said ye that's where can said papa na so dey ka o dasila kese na ma no ne o kan say odamus say mo abo ne papa ho bai dey ka na kese a o pese o ne papa to Kumawu efa na ntuma bafra Nsuta pa na ntuma bafra Nsuta pa na ntuma bafra Kumawu efa na ntuma bafra nya kese yina no o ka bo wan kase baabi a wonim ana baabi a obekọ biara no on sore nsa no ni ne no ne ko na sa kese da oni ni no ne ba ntem no enye kra behwe ne bi nso Asante manso ne nso Nsutamanhene ne nso Kumawu we bi biara se fom a afom no kwa on fanchem no nkyere na namo a esese otuo ohu na namo a obetuo no dia aboa one ne papa omo ntem egita wodi ai pepe se da no de mano Bema Dama, Sana Bacassi or Cassa. Say or the Asumdue and a buy. Then an animal said the Taiwachina acid. Said Mrea, who buy Yan Tawachi, Bribia, said the Baya, Asumdue ba or May. Na Nsutansono, said it, or more they have been fine. And I know at the Everson. Obacassi, say, Adalma, so Fumwa Fachem, Nebribiano, Kitan Bunkum,
ɛne nifa sɛnea ɛbɛyɛ a nsuta ne Kumawu yɛayɔ nkofa ɛbɛtena hɔ da biara na mpuntuo nso ɛbɛyɛ yɛmmienu nyinaa yɛdeɛ saa na abakɛse ɛbɛkasa Ezio. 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 No one chira kwanjrepa. Omu nye hwetri oche. Na ni omu ni bia omfa nkyerem. No be di ade mfie bi. Ne ma wa famu pa bedu sabre ya. Enne wote wo se na ohu se nkunya kasa. Ti se wa bai. Ompanimfo no woka kyerɛ wo se wo mu ntwa mra mfa wo nkotum. Na mu mo nkyerɛ wa kyerɛpa. Se de omu so ayem. Omu fa nye osenye oyo. No mu ndu wachi. No mu kyerɛ wo. Won so santene de wo hyɛ nsa. Wo so ni hwamo. Yes, as well about Bias or the children of the one who is on for the young. You will watch out by Nessa Fasodia, the Dubek, and Casipia on an idea. When you set them massa, you bet you also do this. Let's say the over. Says, "Oh, say you are very much in a book could be a bijam about a fair wabonting. Who you or say, Cranny Papa says, Wabano, I bet you and Papa, dear, won't mean Nana Mammy Hopper. And he said, "What many papa shanina, and the boy who never got a papa chia, a Kumawumanhene, I abreweti and so fear. And nearby there was a cochia brewetia. And Pennyfossy uncle for Pennyma or no one abrewa. Till the senti, Ira and Nsutamanhene, say, Untimi ma emachiane papa abra woman abrewetia. It's in the senti, what many bako no papa shan abrewa said in abrewa city. I'm Pennyphone piano. Di nkomo kwan ombefa so akwakwachia na brewetia nti enchen wo kra ye de ni beche ya brewetia fie ana na hembobo ano ne akwakwachia ya brewa ai ni wono so hu se ne ba ne ba ye no wa ba behwe no eni hwe kwa ye de ni kwhwe ya brewa nti ye Nsutamanhene no ne fe na no ena chi ni di ehim wono so no
ɛyɛ nana gyamfi asamoah asɛkye ɔtɔ so mmienu nsuta ayɛ asante nsuta manhene na wohu no ɔde tɔ so mmienu ɔde n'ani kɔ akɔhwɛ no abere watia ɔbɛkyia ne papa barima TWENEBOA KODUAH Kumawumanhene a ɔnya Kumawumanhene so wɔ hɔ san sɛ yɛabere watia ka ho bi na Kumawuman so te aseɛ nti wɔde n'ani kɔ akɔhwɛ no abere watia yɛwura na wohu no Nsutamanhene no yɛ barima gyamfi asamoah asɛkye ɔtɔ so mmienu nsuta ɔna ɔde w'ani hu no ɛwɔ mfani so yi ɔna akyi ne yɛsi ne so fɛfɛfɛfɛfɛfɛ nyinaa yɛde yɛni bɔne akɔ akɔhwɛ yɛabere watia yɛabere watia na yɛkɔ akɔsra no na obi bɛbisa sɛ na adɛn na deɛ Nsutamanhene barima gyamfi asamoah asɛkye ɔtɔ so mmienu ɛkɔ Kumawu akɔ akɔkyia Kumawumanhene ne Kumawumanhene a yɛdeɛ atiefoɔ yɛwɔ nneɛma pa de som nti na yɛyɛ adwene mu na nti ne sɛ nti yɛbɔ pinipani bi ɔno wɔnim de na wɔnim amammerɛ no wɔnim amanneɛ na sei ɛna ɔpani de to dwa yɛwura ɛmoakɔ a baba Asante so TV mepatwɔ ho anam ne na hyia awie Chiame ɔkyerɛ nsuta Chiame ɔkyerɛ nsuta ɛsɛ sɛ yɛwura Chiame prɛko pɛ na na awie ne twetwe nkɔmmɔ yɛwura wada ama wo yɛmmisa wo nsɛm pii na yɛnim sɛ akan amammerɛ mu no nka ahene yɛ deɛ obiara ne ne deɛ nanso nɛ yɛhu sɛ yɛwura ɛkɔda Nyankopɔn ase wieɛ yɛsa kɔ Kumawu yɛpɛ sɛ yɛbisa sɛ twaka bɛn na da Kumawu ne nsuta ntɛm a yɛtumi kɔ anamɔntente saa ɛkɔkɔkyea a yɛwura Kumawumanhene Miliamidasi ni ewu mu ni sɛ wokɔ Amanea mu a Kumawuhene ne ba ne Nsutahene prɛko pɛ sɛdeɛ Nsutahene ne ba ne Efesohene no Agonahene Gyamaase Nsutahene ma eti obiara wɔ ne papa ɛwɔ ahefahene mu no obiara wɔ ne papa nkonnwa no tumi ware yɛn ho wɔ baabi eti wɔware no sɛ ne baka bi pia a ne sɛ nkonnwa da ne fie so a wotumi bɛdi ɛma ne yɛyie ɛno nti na ma Kumawuhene bɛware a ɔwɔ Nsutahene ne sɛ deɛ ama ne nti so bɛdi adeɛ ne wadi adeɛ deɛ a ne ba bɛdi adeɛ deɛ a ne sɛ ɔkɔ ne ba anaaso ne papa anaaso no ɔkɔkyea no sɛdeɛ ama ne ɛteɛ yɛ atiefoɔ ne sɛ yɛhwɛ nkyerɛmu yɛ a ɛyɛ Chiame ɔkyerɛ ɛde ma yɛyɛ Nsutaman Chiame ɛde ma yɛ a ne sɛ Kumawumanhene barima TWENEBOA KODUAH ɔtɔ so mmienu ɛyɛ ne ba prɛko pɛ ne Nsutamanhene yɛwura yɛda sɛ wagye berɛ ne Asante so TV atwetwe nkɔmmɔ na megya wa mo akɔ no yɛnim sɛ yɛwura ba bɛtia ne na akyi mo na mobɛka akyiri nti deɛn na Nsutaman ɛhwɛ mfiri mu hɔ ne a yɛhwɛ asomdwe koroyɛ nkabomu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛwura bɛkɔ na wɔbɛba na n'akyiri ayɛ dee ɔhaw kɔda na bia ɛma nti mpaebɔ na yɛde taa yɛwura akyi sɛ ɔbɛkɔ na wasa aba bio na ne yɛhwɛ ne sɛ ɔbɛkɔ na wɔbɛba na wɔbɛnya biribi pa bi afiri hɔ de abrɛ na aka Nsutaman na aka Asanteman so saa na yɛhwɛ yɛda ase bebree sɛ wagye berɛ ne Asante so TV atwetwe nkɔmmɔ abusuafoɔ sei na yɛwura ɛseyɛ sɛnea ne wɔka ne nkonnwa no ebiara ɛwareware wo ho nti sɛ wohu yɛwura Nsutamanhene wɔ Kumawu a ne sɛ asekyerɛ no ɛna yɛwura ɛde to dwa no yɛda mo ase sɛ magye berɛ na motie Asante so TV kɔ so a ɛhwɛ Asante so TV yɛbɛsɔ sɛ na ne da a wodi kan ahwɛ ɛyɛ station wɔ yɛbɛsɔ sɛ wobɛsubscribe wowie a na wahyɛ comment section won so mare mfi sɛ obegya comment wo sɛ de ebegya betima peka Asante so TV abusua no ho medin ene aduana de hye bedi akọ Asante so TV yɛsom sompa Asante so TV yɛsom sompa